drainage masters so ene adwumakuo miensa bi ene wom de dwumadi ahye wonum nsa wo so odwin di se umbetumi ayadwuma papa na atumi aboa afei one mesisi adan basa container eboba mpatampa edisi nsuonsu akwan no nyina no ebraso se MMDC begyina wo mo na so no mayi nyina dade afiri ho mampanyini na nadodan kwa Akufo-Addo kasa no se wo tumire no akyesi efiri mpiri dunso ne mo no sika nke betumi di aye bi foforo no Ghana sika afre wa pepia hanan aduonom ena ni nyina ensu e tobro so sai niema enkraman temo ni nyina odi aye hu dwuma na se dwumadi a wodi ene e wodo drainage channel eno so eka ho mampanyini nana adodan kwa Akufo-Addo since 2017 has spent some 450 million cedis on the flood control program, which has resulted in reduced incidents of flooding, particularly in the major flood-prone areas in Accra, such as the Odo Drainage Channel. Phase 5 of the Accra Sanitary Sewer and Stormwater Alleviation Project, which is intended to ensure that Odo Channel is free of silt and debris, has been commissioned. Indeed, the construction of 19 kilometers of drains has been completed, while some 1,000 kilometers of drains have been excavated, rechanneled, and maintained across the country as part of efforts to reduce the perennial flooding of Accra. However, it is obvious from recent events that more needs to be done to deal with the situation permanently. And as has been rightly stated by the hard-working Minister for Works and Housing, the Honourable Francis Asenso-Boakye, Member of Parliament for Bantama, in his address of today, government will continue to work towards the day when Ghanaians, especially those in Accra, will live in calm and tranquility through the rainy season. Metropolitan, municipal, and district chief assemblies have been charged to ensure that obstructions to the free flow of water, as well as developments along waterways, are removed immediately. MMDAs are also to ensure the strict adherence of developers to the planning laws of our country and sanction staff who have issued permits for structures to be built on waterways to serve as a deterrent to others who seek to engage in such acts. To ensure these directives are strictly complied with, I have established a monitoring unit at Jubilee House that will be reporting directly to me on the progress of the implementation of these measures. I'm thus putting all MMDCs on notice. You will be held accountable for any breaches that result in damage from flooding. As President of the Republic, I will not allow the selfish acts of a few to jeopardize the collective futures of the rest of us. While government does its part, we cannot overlook the negative effects of dumping of refuse into open drains by some unpatriotic citizens. Regardless of the investment that is made in the construction of indiscriminate disposal of solid waste into open drains and channels will reduce our capacity to end the perennial problem of flooding. Mampanyini na nadodan kwa Akufo-Addo ene aborofo na ha nyedie mu ababa no bia amusia yetoa ensam so na Mozambique oman no omampani ya wo honom eye owura Jacinto Felipe Nyusi wabapie mu ewa Ghana ha sei na ebere wabapie mu ewa Ghana ha sei nkomo bebre ene koso waba ya Ghana fo ma na kwa abone Ghana fo di nkomo bebre asemo wade tudwa etrese no kura nyame anim ne se ne ma ha twen ha ne ma ha dwe kakra ne se nanse enkofo ni babonfo mo de bia no yato ase oman bi so na yakum ade se ahwie moja gu no wo mo ya hadwen e wa bibimam ha sei pa wo kyerɛkyerɛ manfo na wo kyerɛ mo se wo hwɛ 2017 no kura na Mozambique man no ebito wo mo ya kyerɛ ade se no esu ya na ebraso se abibiman ye kabomu ebraso se asomdue mapaka bi ma menka bi kwa so ye fa so na afesu ye adwuma se de be ya ye betima ate ye ho ase dwadie na afesu ayankopa ma fa so wetima fa ne ntampa e de efra na wo kyerɛ mu na wo kyerɛ se okuranie he wasaje fu Dr. Kwame Nkrumah papa yi wa ye bia ma bibiman ne Ghana papa na papa no anam wo pani ya wo kyerɛ ne kasa mu e kyerɛ nsem bebre e ma wiase na ate stage, a very advanced stage in the process of disarmament, demobilization, reintegrations of former Renamo guerrillas. Unfortunately,
Since 2017, our country and our people is being attacked by terrorist groups in some districts in the northern province of Cabo Delgado that have resulted in the murder of more than 2,000 civilians, and they had created more than 850,000 displaced people. To this human cost, there is also the devastation of the physical capital, devastation of the sustainable means, but also constrains the perspective of development of the province of Cabo Delgado, the whole northern region, but the country as a whole, but also posing constraint to the implementation of the major projects of oil and gas in the Rovuma Basin. However, as it's demonstrated by the experience of other countries, including here in the western region of Africa, terrorism is a complex phenomenon on which no countries can consider itself immune due to its origin. Mr. Speaker, Member of Parliament, the struggle for liberation of Africa that has Ghana as one of its bulwarks was not only for political liberation. The permanent call by Kwame Nkrumah that the African people should unite in his book written Africa Unite were based on the vision, the wisdom that our political independence would be nothing if we remained dependent on external aid. We Mozambique omaino mampani owura Jacinto Felipe Nyusi bra obepie mu ewo Ghana hase no nam opani ya wo church ne kasa mu ede nsembebere atudwa na enu achi no oseche mensa bonsu dom kase no ba no dani papa so kasa kakra. Is that the landmass of Mozambique is about 801,000 square kilometers, whereas that of Ghana is about 355,000 square kilometers. That means that Mozambique is about twice the size of Ghana. And that also means that the population density of Ghana is about twice that of Mozambique. The GDP of Mozambique now is about 40 billion United States dollars, and I'm quoting the 2020 figure. Whereas that of Ghana is in the region of about 80 billion now. That is twice that of Mozambique. But let's recognize that Mozambique at independence was one of the poorest countries on the continent. Today, it is about the fastest growing economy in Southern Africa. And that is most commendable, growing at a rate of about 5.5 GDP growth rate as of 2021. The Speaker, the country Ghana indeed is premised on attaining for ourselves and posterity the blessings of liberty, equality of opportunity, and prosperity. And this finds expression in the structured system of our governments, the executive, the judiciary, and parliament, a well-established and well-structured, based on a well-structured committee system which propels our parliamentary. Dom Cassiano Bano Dani, Yura Oseche, Mensa Bonsu, Nanuachi, Oko Aswasia, or Mara Sebjani, Yura Muntaka Mubarak, Waronso Ejremu, Ewadom Kumana Fem, Setenene, HSA, and Paonusu, Fio Bacasa. To you, than to export a commodity from Ghana to Mozambique or Mozambique to Ghana. We as African people must learn to trade more within, because it's the only way our independence will be meaningful. So long as we continue to rely only on political independence and not fight to be able to liberate ourselves economically, the challenges that confront us will continue to face us. It is unfortunate to hear that since 2017, terrorism has entered the northern part of your country and you continue to struggle with it. It is our prayer as your sister country that you'll be able to overcome this major challenge of terrorism. It is spreading across Africa because we continue to see it as individual country problem.
instead of seeing it as an African continent program. And I want to believe that if African leaders begin to see terrorism as an African program, we'll be able to get an African solution to it and not leave it to individual countries and sitting and saying that, oh, it hasn't gotten to me, and therefore it is my neighbor's heading. If we see it as all of us heading, I'm sure that we'll be able to find solutions to it and be able to collectively work to push back and do the things that will prevent terrorism from spreading across Africa. Trene Edema Edomkumano Yewura Muntaka Mubarak Woko Aswasia one wamra sebedwane ne nsamua ode tudwane bi eno Yet was so an executive officer Titibremu Public Procurement Authority Ejenim Boati Eje one na Konta Francisco Kwahe womu jiramene mu pa emra wo jinani mu ne de asem ne mu oden wo bra nkra criminal division ha court kwa asetena Ghana sika fure wo pipinum ene ade agu wo mu tiri so se bedie ni nyina ne se ebra na papa yi adwuma no wonam ne office so eti company bi a wode na contract na no na musika twitwiri de ne contract je fe nkuntrance de ene entansa bubu anwea eno na namu a wamkopie mu court na ne mra nim ni wo wura kwa me champion bo aten ne santwafo atwetwe nkoma a wo kirem se wono de wogidi pa si ebema ne kranti akwanya na asem no de onim fa ho biada wono so wakirem na special prosecutor kisia jaben se wono so nkrata ene adanse di ekura no ne de wonim si abobobobobobobba papai ebebo na me ne danta na sene mu nsoma emre biada e wo ma ga na ho no ye de awe no etiefo be kaya enche ena ye wura ne ho asem beje ntra ha wo bra ye nua be ma manasa zuri ewuni koye nhwemu ibe betu dwa so na mdwumadi a wodie so se Public Procurement Authority penny power kwatena no wane wa ye niema bi a entwa yi yerim si yi na firo asem no akwakoda woyo leila say say account to ya free sie no wasafen kuntrase achimu sika nyina na semi manasa zuri kiremu se ebra na special prosecutor dada papa matiamidu wo ho no sa bra no ne ye share ne se yensa egu account no so na matiamidu ja adwuma no ese tokoro kakra ba bedam wo bra na kisia jabe maaye tuwe ho no enu onya akwan a se sikari nyina da wadwiri na sam no yegudidie ne so enti ba bia ebefa biada ye ma ye tiefo ne ahwefo ne so masoboa ensi ekuo bi a ye frɛ omo se Arise Save Ghana Now woma ye nsɛntrɔfo nhyiamudie na ɛwɔ enkramanta no emu na asam no tentene ne tietia nyina ɛkyerɛ sɛ MPP abanya Ghana mampani His Excellency na Nado Dankwa Akufo-Addo die anim no eniema nye petro bo ekosoro eniema nye dia beka kyerɛ kura ɛyɛ akyemotade ya sɛ dwon ne ho bɔ mu yi eniema nye omo kyerɛ sɛ emaburu enya adwuma nye na wei ye kɔ anasa ye ba anesefo tifie ensam no akoye bebree na ekuoi opani a wodi mu akotene na enenani abe na zamtrofo pieye wono so ne zamtrofo edi nkomo no bie ɛyɛ yewura osai Kofi Akwa wɔyɛ youth organizer edma CPP amanyoko no wono egyina mu ɛkasa pa na ensam bebree ana wɔde tu dwa kyerɛ sɛ hwɛ sɛ Ghana no ho yɛkase yɛtrase ayɛ honhon saa yɛmpana ba wɔde yɛkyebedi agoro wahwe yɛ hu nneɛma bi yɛ ade bɛkyɛ makom obi atwa yɛtie makom ade yɛm enti ba saa no a ɛbɛha Ghana pa enti saa ba yɛ nhwɛ na afeso wansɔre wɔ kapade a no kuro nie nneɛma bɛha wɔsɛe Kofi Akwa na nka yɛ bɔ yɛ homɔde bi asɛnke ebenya no nanso yɛ nya no deɛ sɔfo maame bɛkɔ abansa ya kwadi abade hye nyina mugusu de tie Sompa enwumre no si abrem kase bo ya tetren kwata ba mu pa ya brase ye fa ya ba bia da bombe enso eka ho ebia ene enya sam keto akora ye de nam frame mu wonu ma bia mu a wo mu tie bia ene dro so chefe ma enwansan so hunwin na ede fiada woyuo besi ama nwansensi ne hudo wi abre wankuruma asante mantamo wo kwa bato so akwa akoto eye wura no ma ntini aku etwotwo wuro ne pabia nkoma wono ya no durubu mu MPP amanyoko ni bedi animu mfinhia nan no ma toto ne ma se ne o betu abreke eti chenye o se so am the brands band be ko opposition ni nyina da ebe gina ba wo mo tu ne fiadan na pani pa ba ko a nani abre ne ho se ento abama ne ma ye chairman ene wode no kwaku apia na papa kire mu se entete bia da se fata nipa so
obenya ntete wa manyoko no mu no wanya na nani bra afetire no nyina no nya bibia MPP ba ko pe ene wo mo no na no ninkum ene wo twen no wane nsentwefo twetwe nkoma wo te hwe wo no wa fa ne yememu ya tete ne pa no ya chairman concerned citizen association wo gina mu pa wo be ye ward organizer so be constituency appointee be kwa district assembly wo bo adwuma secretary wono so wo bo adwuma wo bra ne pepa fanto eti akonya so afija kwa abere sato eno so wo bo adwuma wo gina mu a enti ye pu obi a wonim party adwuma ye na so da fam wo betumi aye adwuma wono a wode no kwakwa pia chema koka na so mo ye pa said ye beye sanse nipa bi wo ho a wo mo bote gnare se betia manyoko no mienu se gyen wo mo de wo mo se bia ye ngi yedi bibia anything goes ebinom botae no de wo ba na ne botae a ekura no ne ko a wo ko nyina ne se MPP ba ko pe ene wo mo no wode ne ho kwakwa pia Mishasia Manusemu Emran Koye concerned citizen or multi-training was antimantemo. This station, ward organizer that yeah, assembly man that regional financial secretary and so Adam na medical authority chairman for so many years. And I don't pay Mr. Party to admin and a CN force. On fact, party no to training Jumediano and service. Or the service, Mano, Yababa Yabum, Edumano. Yebedina boom, edumano, yebetu aba boom, edumano, emoni jeno yebedia boom, na yewia ensem biara ewo mu bianso no, ye na trase na yesiesie abu. Misre MPP panifo a otugine no si ahne se onye mewa. Na onto abane mame ifieda ebe. Na otuma mi a me de saka hekese ebeba ye kuimu. Party na nu onyama ekofo mu asantemantam ha no. Party ni kabo mu a ekofo mu asantemantam ha no. Njepeja amana abaso. Onyame onka onyame. Wey eyo wura wode ne ho kwakwa apia chairman ene ekoka ena dodo no a ede friend se na ho tedin abusia kwadwo owusu afriye se John ni wu achi nsam no de em se Ghana ni bia na ehwe ni mu se yebehwe na yetimi aka asam no akosi se asam no ankasa de wo mu no betimi abetodwa na obi a ate ne ho ase efa achimota forest ne ho na enu aka ho bi ma ene awie ye bra na ye de yakase no emamo no twotwofo abedi akire edema NPP amanyoko no wosan eyemranim ni yewura obiribu ahen ara na ye nunu edin komane ebusan se papa asam no wanya bia kenkan ya bia hwanya bia te no so oh se se kura me ne mo kasa kura no enisi madu kura abuso na frem se menyina mu den emramu na mehwe ba bia asam no ankasa ebekọ na yentie no. Now you can't answer me need to scrap. On say I say last commissions in Kratabian was an ankrata nayela. No, please, they should spare us some knowledge. Then we say sabi. In Ghana for your gym Obiaba Lands Commission so be a search. Obiama House so be a search. In any case, our list, not a list, more Lands Commission at Dam office and don't just say be a Udibisu fee. Oh yes, society and do I just say I said minimum official positions. I don't imagine say any positions, you know, yeah, Jimmy and Sabi, yeah, Jimmy. We cannot think for ourselves. But you know, I mean, even as a lawyer, there's a president world, no. Now I will, no, I will. You are pontificating on morality. I'm not saying it's a wire world, no. Say, well, for us, not for us to be abandoned. Saying so. Property must be done. I will, our abandoned for us, and you to me on Tony. How is a very kind of say, or one crata say, I listen to the Amano. And what can I say? It has you say. So, people should stop talking about say, don't go on the end and say, well, now say, they say, so Muko Tuniam, no Muko Ilis, free or not Lands Commission or Mastampoa. What will the Lands Commission officials say? Oh, that's a man at Timuniama Quatin. Many at Timuniama Quatin. Look, me Yaka Sibiwo and Knight. One from Quayman for Assassin, Quaman Command daily product, daily farms. Anna Abbas Abansana Diama Quayman for so Mukofa. Quayman from Kofa Kran, Quayman, Abanana or Mukofa Museum. Lands Commission for prevent we are in court. And can we a court? Money won't be a true. Money like I don't know, my just say, I don't know, my answer. So no, yes, I don't know, the illness, the rot in the system, the illness, the rot. Last time there was a publication in the papers. I don't know who you asked a lawyer.
Hey, lawyer, you're going to say. Lawyer, but what do you mean? I mean, lands commission, not forestry, lands commission. Ghana institutions, you know. Now, Ujini, you are a stranger in Jerusalem. You are a stranger in Jerusalem. Every Yamika just said, my son, that Quayman case Yami, said assassin, dairy farms, Yakabi, Abana Fabi, Abu Shafon Kofa, Abu Shafon Kofano, and Yadasuko Court, Yadasuko Court, Court, I say a court. Now, Uksan Konkan, that's how do Monitapa, the Ministry of Agric, Ministry of Lands and Forestry, Ministry of Lands and Forestry, Ministry of Agric, one for private company, the company in the Ainot. So that can address and can I never be Derek Ajay, or that pursue AB. In fact, for the past 2 or 3 weeks, I've been monitoring him. Derek Ajay has been very, very important. I'll just say, look, Abana Sase, Abana Sobo, Abana Koma Company, your friend Ainot, company in your friend Jato, Edena, Ministry of Lands and Forestry, and the Ministry of Agriculture. Pesayamo Abana Sase Humbaya, Yadema private company be, and I ever Humbaya. As a country, Yatima Transit Abisasa. We a trotro for Abadi Chredima NPP Amanyokuno was signed a Yamini, the day any Ura, Uberiboy. Yet was so na sunya akwa to akwa setena abaya ni PP for kwatwe enti efiri wa bachire ma German South and ra one mo dia wam to be ni nyina ne se wam se ekwan ya wam fa so na woto aba e wo fiansa na wam beto kasie mu no niam bebre entwa yie etia ne wam kirekire mo pa wam si di kan police station executive anu wam woni nyina da fankuntura se sadadafo no antra ho eno eye baako eniema binum bebre ema party achiritafoɔ ne wɔn meto abai ebiani abre eno nenam so men nesu nya akoto edi injunction ato so se fiada ba ye kwakoto no ene German South foɔ de nya de on beto bi na sem ni kyerɛ mu pa no ekura lasan ya sindua ewa homa no so na ye homoden na ye busa da asa se na akosie se na temamufo ni somu se abano wo ntubie no ene sen ye peno ye nya no ane Facebook nkrofo so adwenkyere bia ye fa kramfa ho na ye mra igusu ada ye to ye ne ma Emmanuel Kambari oso wo hwe ye kunso ahafo anu South wasi Sompa news de the best pa Dr. Babazamo master planner junior Kentampo osenchi yankomo no nyamfo kwadwobo aten ageman isi regional chairman hufo na chesemo de enchia no eka bia monte na chief man o say enso say was MPP delegate nyina say womoto abanoma ode ne ho kwaku apia esan say ono na obetumi aye niema yie pa na nchia enkoma nurse usu ansa nurse regional secretary ono so ede no Collins Asante Efa wo so hwe wo tachiman chema wuntumi wo wini pa obi ntumi ensene kwan emfa ho ne de obi be ye ne injunction kora mo be kwa akogye no ene wo se chema wuntumi be enwi biem Collins Asante Efa tachiman bunu yisi no so tobo ede be kuma sesa no na akua mo aboaten wo mo de wo ma tworo sa message ne da ho ene ya mo topeten wo se Dr. Bawumia nso ba follow Ghanaians yesi hwe ni ye pa na ye bibi fa environment nso eho ochia Emmanuel Clote Nkramantemu regional secretary hofo no so ne dia wo de ebae no Pedro wa Medina Cruzu wo so no so hwe Indiana policy Kumase etan no so America na David Buadu also no so share live sunwan o say aban no onye de obetu biara so obetu na napkofo ka na wiase dwumani na katua fata ne pa kwasi apia wo so hwe ya Francho Pane hotel ya wo hwe yen na wo no so o say abato ye ebe yensan emfa isusaso ni bi mumra o chena ebeye na eno so de nab ablikuma central na akua mo abatan no de makan mensan ko kan bi message ba ko ma send de Pimudu, ye kwabena to aso de medase asante mantem hase pani kwankyere fo hwe amanfo apom de ho nsam so Dr. Emmanuel Tenkran nsamtwofo nhyiamudie akoso ma wode nkuntabuo bi atodwa ne kura nyame anim na asam no emu enye de wotasa afrase no nko an wone a agya yenua no ma yenyere no ma wokwa awo so a wantumi ama no wo ha aduoson enan ade se hadwe papa se unu obi kura bo fipam
na waka tell say me kwa wo so bompa ye mami o obehu ane say esu na eba fie ba ne sa na ehadwen na Dr. Emmanuel Tenkran kuntabuo mu no o te say sa wo ha aduoso enanemu no emu maako edu eba ko de nukura nie eye wone ye wo fa akwati kwan so no pese otunyin sa eguo ana wontiri ankoye ye ya owuye wo kire say obi so ho no mu a wonim hwe efa abortion na se nyinsayi guo hu na wogina kwanchen baabi wabɔ ne sesen wɔ baabi apata bi aberegu so na wɔte baabi na otunyin sa egu abosome nkro na otugu abosome nwatwe otu agu sesi a ne nyina no yade a ehadwen Dr. Emmanuel Tenkran ense so baabi a bekwa wo so a obi ade a betimi ato oba ye ana se ense si e wo baabi a bra bob ni se wo bekwa wo so a obi bi da bia kan ni ense nipa mienu na nyin se ntia da na se obi bewu ase se oba ko na ewu. It's an injustice. Maternal mortality is an injustice to any woman because pregnancy is between two people. So why should one person die out of that? Ye war apomuden asuye no. Ye trimpo ina ne sese ani hwe ye ese apomuden asuye na ese se ye hwe se oba bia nkwa wo so a omu. Ye hwe asantimanta mu ha afi atwa mu no. Emma oha eni aduoson enan 114 ene wuye wabra wo kwa wo so eyade a hadwen yi if you say wo hwe number no a ense si nanso say nyesi nti ye bo modern say ye beti so wo bebre ya no na ebi wo ho a usi ado ntem a eyeyie na de wo mu ne say ebi a obi benyin say na ompanyin say no na opese oyinyin say no gu na wakọ baabi a obrodi friend kwa obi a onim hunim dia onim baabi a na wakọ na ode eniema a ense oye enura ense onom ebinom trento akra no dia mo bi so onwe oye sa oba no kwa wo so a na anye yie nti say eniema na omo ye ni na ye friend unsafe abortion so obeyi ni say kwa boni so sadi bebre na ekuma no nti hwe asantimanta mu ha afi atwabu no Emma na wu ya no be se du baako emra a omo ya adwen se omo be yin sen no baby omo call ye no na nyo bi obetimi aboa omo nti nam so mo wu ye nti ye campaign we na ye de atwe ye nuanom emma ni chichi omo ye mofra omo ni nimde bebre no ye friend adolescent and youth adwen asisu say enye boni say ebia obenyin na ekwan a obefa so say bia umpenyin say na ode befa no ebetimi age wo nkwa fi wonsem abusia wei eye pani kwantrefo a wo hwe amanfo apomde ho nsem so ewo asante mantem ha say Dr. Emmanuel Tenkran ono wo hi owo baby am free buy ono de nyi say to go de ebe cardboard adechie kra no awo na aka se mpatumu no kuku be hye wadura tunyi sama tumu no kuku anwumie ya chia wo na tachima watu ya hoko ana oh there be mintua ona dem se menisi wona asasem no kra de hoka odwa wa usi table so be yes udisem ya ayangeto ya twa so na ene ababe to dwa se o my process tan yewura ekufu dan pare kopie mu ewo enkransa na kwa okoye nyina da ye nua abetia nipa bonfo bi akum na sabre ye hunu nipa kra ye de hye no sa prosifuo se de wakoye deja na okoye no enkransa mahema na ya edutwimo adoda aka ni potoso en okoye odeda aka nansem so koma wonom afi abrante kwa o mfinhia dunkuru a no so etuo kwaka no a wowu ye nso okọ na wofo ho na semu yi me kona mini shaba kofi bo acha twenko hello shaba Minia. Majue. Minia ba me do so. Yo, yesra wanya do. Sign and kransa tie ye wura ba we twamfoni no kire. Minia ba me da se. Na said ye udi kan e kan yo no ye nua be ma abedonko. Ni wachi me ntono ho ase mati maka ko na won keka ho ma reinforcement e ba ye na wono mu na ye nua be ma ba kon so hwere ne kra ya ye. Eno nam so ma IGP wababe team ewon kansan kodie emu a ni na nse oba na waba be chia abusia no eye abedonko abusia na fe ni abema be se wusu abusia ene omo nso aplepra no mu ewo sabia no omo nso abusia na wakwa akwachi omo anka so mo pia no mda empa so egia ya hwe no na oba ye no waba pro no bebre ti se die wia no
Edi kan edi ho enkomo no oba municipal police headquarters we work abedon komu fie we san eko ni abema Victor Usumu nso fie ko hospital ho ko hwe mo ma paper no na we san eko nananom ena so we san ehia mabunu no enom kafa na ni nyina no eye behind closed doors you know wane omusia na nsentrefo ye makwan ema yensu ye nwura mu bi ni nyina ne se osi wo bia wane nsentrefo behia na obae no wode na ndisem e de amanta ntrefo ne yensu ye nya bi aka e de asom ye tiefo papa bi a omo Ghana wi ase afa na nyina na eno ena owie ye no ye hwe ni mu tanka da doctor ne ye be kasa hwe ni mu a ye nyina ye send ye say e ban Cancer Municipal Police Headquarters mino ka se ho ya na ye gina na Dr. George Kufu Dampare say nyame e ya adom na adom ye na se Yesu ama wotena anopa no wotwe obehia nsentwerefo na wodi na no disem enso e de aba abedan na doctor bae no doctor enti yemi abema abet mo abusua ehia ye no eda yenya ensem no kakra etia ni nyina no ne se omo enam omo nsa so na yemi abema abedonko efiri mu ene omo enam omo nsa so ema yemi abema Victor Usu enso firi mu no obem make sure say wane na dwumako ye post dwumako no investigation anafa nhwemu bi o so moye na obia ne nsa ewo mu bia no ebetinya achi ne ebetinya achi no na eno na wo kire se obema nsansaman enya nantie na Ghana man enso enya nantie se nipa bone ebia asumasi obenten mo enena mo nta so eni abema abe ewu ye enti na abusua no so stress anke de ya enkomo ya tuo mo so mo ye demonstration ya tuo mo mugum no kayenya omo na IGP stress uja omo sanso a eyeye enti obusua eye ne hwehwemu omo eno mo nsa so ema abet ekiri mu no justice na hwehwe ebeye adwuma wo hwe the justice no ebeye adwuma ena omo mabunu omo nso ese niema e police station ya say no so no omo nso no justice no so no ebeko ere anti doctor any ntrefo ankasa otrese yes one year nkasa kra be wotrese nyame ya adomo a yenwo atweyem wochena no pa by 8 o'clock pepepe one ntrefo bishia na obaye no na nudisem na odi atuye ni baye tin nka se wokọ na nadu da aka ni efie na obahe ma wono de wankare ni na okọ obahe ma hono lẹ́nu nso no ẹ̀yẹ close doors ọmọọmọ bẹẹbi bia awakọ bia no bẹẹbi a nsẹntwerẹfo nya akwanya na yẹtumi ẹbẹn no ẹyẹ yẹni abẹn na Victor Owusu ẹyẹ 19-year-old final year student a w'atire ne nkwa abira na etututuo no ẹkọ so no ọno no tie because ọdẹ ẹyẹ kọọyẹ no na ọmọ abodwa ẹwọ abọnten a yẹnya akwanya yẹtumi ewura mu ekotie nsẹm no ebi bẹ abet maame any abusi Victor Usu maame ne abusia no sese ye justice atentene ne na omonso ehia enye omoba Victor Usu nkuwa nemo ade nam so ema abetu donko enso efiri mu no atentene ne na omo ehwehwe nti wan chance ntrefo na bi obeko bia eye close doors ye hwe ni mu se wotnya no ya doma wochena no ye besia no na odina no disem e de amaye na chese se de enya de a sa 19-year-old boy no nya de a de emu na mabusua so mu nkosi dabi emu no edasoa ewo St. Teresa's Hospital mo moshria o sheho bebe ja no kira no pa nyame ya domo a ensentwefo nhia mu na ebekoso no so de betofom bi adama na o de asome ye mate medase ni abade bekoso bi an ye mfanka me yetiefo de ni nyina betija ametiefo yo ye nua pema enhira ba kofibu ache ena wotwamfoni free enkransa ebono epoye emantemo o my process an yewura ekufu dampare ene wokoye na birichie ya abo ye nua bema abet donko ene abrante kwa ba ko kan no wode dak na nsem koma ebusua ye ko ohwim amanfrom ye no eya santimantem hase ye no hye bantema ase na adese ye wo kire se no kura nyame anim nie omunim se omu wo embarase badwani ye owura Francis Asenso boache de ya wono kwa na ye wosoafo hwensuwansuwa enwuma na afenso ehon nsem so na no kura ni enema ha wo mo papa omo kire se bambo mu nsem kura nkoyie
wo sora homache bo wo fira adwuma ekofie anwumra bo ese no mu hu ne ya omonye omasem ni yesu ye wuhwima nse ntemone ne nema ekoso wuhwima no we de wona bo asenso we de srewa emse last ube here say we see police station amaye police station da emse da bre wunya nwie esre ba bia woduru no se bomoden na boye na wuhwima no nsemone ekoso krono ne obi nam kra na dwokra na ye de sekan ni tuasi ne so ni agene bag ni agene ne phone we de srewa wona bo and money me behwese obetima yede aya amaye so oshimni amam from yaho bampo ne de enyokula akronfo ha ye pancha ya kra na akronfo ba bewie aye ombepu ye shop ani ebewie aye ne emanyina nti yesla oshimpanifo se mo hu ye mapo na mama ho bampo no enya title shimi ase ne ho kire pa akronfo ne haye yesla mo na fele police station na mo ye no yesla oshimpanifo asenso po ache yesra obebuwa ye na ye police station we adehye ye wa ohwim amanfrom ya no asore nkwanta electoral area ene wo ye nyina no e wo bantema ene ne mpatamu ye hye bantema se abusuam nsam o mo ka se aban no onye fast no meboa wo mu pa ye kona ye ne director of elections edema adehye wo Bono region Owura Joseph Edu akwa twenkomo hello Miredu hello madam Majwe yeah mama yanyane tiese na sunya akwato na kwasetena mene German South for ese ahwa aban mu ntubi nukura bi wom se na otie sa na tie almost 7 injunctions say German South ni Sunyani East High Court to the Tabwa to say regional election na beba so 29th of this month omuntumi ntubi ade na mo ya fa hello jadu mi see ade na mo ya fa ho oh a High Court decision yeah we cannot do anything to overrule High Court decision ade na ba ya ma sa o ha wi abai a shall we come a polling station electoral area elections as a coffee stress or man chom who has cinema be a coso and your mode into Mukode Tabua de Torso, a bra polling station elections. Now these two constituencies coso elected or more constituency executives. To win and conform the court to say polling station elections, yeah, intimate constituency elections. Anti court and fact have 1 2 constituency executives and say omonye legally elected so met my take part in the regional elections. Eduardo na mutena ho ana nka we mantimi ansiesie no fie ansa na dey aba bedru ba bia modre. It wana moni bia bet ese intimi ntuwi ena ma ne abayi abano. Muni dia mo be bia agire mo twen na mo twen court no de obeka. It's a High Court decision. Yeah, you need to me bia se ne High Court aka na ye be overrule. Na ye yi sa German South ni free mu ne dia de aka nyina beto aba ne beba so. German South Sudan East in the ye free mu per our constitution no say 2/3 of the entire electoral Asia omutimi take a decision. It is German South Sudan East free mu we so form the quorum. I wait me take a decision here. Ntina che se 29 for no de aka no abato ne beba so. Se bi bia ansand ya beba so. Pacho eba sa mo be ye no we he. Pastoral Center e wo Sunyani. Eni me ha wadwen bebre meja o ne wadaja wanyama yi. Ate mi da wase. Owura Joseph Adria, Director of Elections, the NPP amanyoko e wo Bono region. Yet was so na areusemo a efrin kontomire ya no ben emfansi eba enyenika. Yenuanu mienu akohia wo mu kofri kwamu wo eye ya obenchima ena fei kwabena eboa. Papa ya umvijanu aduane num kwabena ebo a umvijanu aduasa enson na wochiremu se asemu yesi wa atwemanwa beja municipality asante mantem wo bra wo mo pumping machine wo se wo koso ahwe opinum de ye yi o akofa sa wo edi aba ye de amunu akwa akopie mu ewo eye afari
na me pese me ni onumonyamfo Peter Agali assembly member ma Asakraka electoral area kasa na ye ne di enkomo na ye ntie ne no e awoti kontomre ho a na djuma wo ya ye sa djuma ya wo mse asame no etu na mo se wo mbaboa ma community man ni su aba be enyama yesu ono nsu na mo a oye bie nti onya sese o fa effort for ema wo mo boa ema otu amena obeye galamse na sanene no na otu amena no ana wode machine pumping machine eko amena no mu ko sparke nti wa sparke wo ho na chese pumping machine no tutuo no agi amena no ama saa tutuo no na ekum wo mu ewo amena no nya se amena no mmom na abu na ye pumping machine no smoke no ana ekum wo mu ewo amena no hey ade achibia ne ante asefofra echiri biko pe bibia bedi oni bede ne nam pumping machine tutu atumi akokun ade hye oh nyame fa mo kransie yi kwabna text message aba fa bi to aso e abusia madwenche ya modi aba no ye de bi fam studies of mamedi ka kan ye fan edika no ye nko efa ye toso mienu en kase ne mo na ekenkanti momfanto so na ye hwe sade ye besi abomu ede afa omo de wadwenche aba no na afenso ya kenkan na ye de ama wom ye ko Facebook live no so na ya hwe adwenche ya ewo ho na ya kenkan ede amamo ene anwumrei abusamu fanto so maye na yenko ye nimumra na yenhwe sade niema ebesi akwafisa kase na ye ne moa na konti se adwenkyera no nyama ya yenhwe se yebetimi aye hu adwuma ba ko mienu miensa bi wa hana yetimi ede afamu de amamwa we no ye de modi afa Facebook live no so na yehwe na ya kenkan ye de amamo ene anwumrei na Frederick Mystica you see a friend sciatica warrior 21st clinic no say Sompa kase body no kura nyame nim ni ejatuato pa master planner junior working tampo no say anwumre de entia sonkon koma wanabo kwadwo boaten agema Eastern Regional Chairman hopeful delegate ne de osere mo ada omontomo obi a na adwene mo do so be ya obetimi aye adwuma Daniel Yaboa detailer was some packers yet or droya yada filier style bia 24/7 jiram MC ya preko the dear host the beer dear host be na ka hwasem ya na Emmanuel Kambiri wo dia ba na twese kunsu ejatuato kase no papa ya kire se enya asamketo akura yenkoso na yemmo adwuma Shipman was say atonsu na wo se wo sere atu ahene na afenso asi ahene fo se momma wo remfi kura wode no kwaku apia aka koka efise wono a ena e deserve say wo say yeto ano so ma bibia timi koso efise ampa papa no obetimi abodwuma anwumre yi ocha Nelson owuso ansa ya kire se wo ye next regional secretary ne de ene no Collins Asante Efa wo de ya wo de aba eni ena wo se wo hwe yen ewo tachiman na untumi de kwabia so no no a ena esan edi enkunim biemu a enya asamketo akura wo so de ya wo de aba ene no David Buatu ena wo se sunwane na wo hwe yen pa edidam ne mo aba na hwe na afenso so no napkotenis no hwe na afenso mpa bibi kakra ma omno kurani ekomo ya pa akwasi apia no ena wo se Afrancho Paniers Hotel honum na wo se da ben pa na niema bekoso sa wo se da ben na abato no besa abaso ofisi ya bre apia ya bre na Abelekuma Central odie no ebufa so dodo nti yenhwe so ma me yenkwa no ndemra yo kobra abusia yenkwa ball cleaner for so mo sikrum yadi kan aka kire mbese bosome ene akire kakra ne nkwa na eye epo bosom de toso edu ensia ana saasemu esi ye kire se wokwa mo sikrum ball cleaner for so a amramudwuma ekoso wo hopa na saa amramudwuma ya ekoso e wo honom no eno eka ho bi ama ensuo beta amra no baako na sade anya enim se galamse adwuma no se okọ site saa na ensuo beta amra no mu a eya a wotwe ensuo no nyina afiri mu ansa no batimi asane fom ho akotu de opese otu ena ye kire mu se adesia bi a wo munchi no bi efiri Somalia Zambia Tanzania ne yakeka ho ya emunsia nso kra ye Burkina Faso adesie ya hye se ebi free Zambia na feso Tanzania no
omakoka amena no mu empanifo ye de obeye biada aban mamononefo ba beboa apenipa ya pe abusua at long last the battle has ended omahu omo na hu omo no nkuntabo kakra empanifo a wotimi twitwaje womo no eba mu bra wokohu amu no ene se amra ne tenten no se wodi ade na esusu a eye 570 meters underground ena ekoro ya kire se enya asem keto akora na ebra na omo sha amra no mu no na mpanifo nim se omo te ase enu nti omo ma omo nuane ahodo nso aduane no ayesa wo maboso aduane no aduane no bekoda bia de tie na tie ya kire se omo ye hu adwuma ya na ebra okohu ade sie na kire se na nkese no nko a ena aka ya unhu asemasi anaso obenten empanifo ya ehwe eniema ete saaso efa amram dwuma amana dwiragum amana kasa wo bi ane ade no omo bo amane de akira ade sie ya ewo Burkina Faso mam kyerɛ sɛ no kure nyame anim na de ne de omo ntimi fa bibia ensi obi akyerɛ sɛ wɔne a na waka amram mu a wɔko ahwɛ sɛ obetimi agye wɔn kwa no omo nsa ka omo a omo nsa ka omo no sabi enankasa nko a wo yɛ nsɛm a efiri Burkina Faso man mu eba sofmame ja yemfa ensam no na obekwa aba ye ko na ye ne akoso somo anso atwetwe nkomo ekoso enhyeya wa ye de agu akwemu efa aba ebekoso ewo santimantemu NPP amanyuko accreditation onsem ground so te sen de fiada hello akoso ya minia ama na wako PM wa sana ne amate accreditation kwasai yo me babedru RCC na me babe head the way eniema ekoso ewo regional coordinating council na me babedru ye na just a committee no being headed by the regional minister and then apamfo won nyina ehia ne aspirants for no meeting ewo baby potting a omoye vetting no na me babedru ye no signals are me pick e de kire say and central for say ye be ma ye kwan na ya be di adwuma na ye be fa live feed de afri ho ne de empanifo twentwen so esan say omo mpese omo be ma omo mpese omo be ma yen accreditation bebre esan so omo mpese omo limited nipa no nti so yen semtwereni na wo media house bia na entitled say ye be ma wo accreditation miensa nti so we semtwereni na wo feel say and na so why wadwin so be ma omo congress no be na edafiada no oba be bo ho dahura ma mansan atin sema ekoso honom dia enya de se wo ba no abedu dwuma no afri honom age wo du dwuma no ewo say bi o man net na sia obefre ebi a nipa ye beso no wo regional coordinating council no nipa miensa pe eno mbema omo ho enkrata na so mbema omo accreditation na ombetimi awrem no ma bepo ho daru esi ye twen se committee na ankasa bepie na odi abetu dwa se ensem na ye tete no wo abonten ewo ahanum say ye no credit a nti ye twen ye wa twen ye mu a emi na chese akoso ya se ne ne ma keka credit na chese omo man sentrofo emebobọ tent ana sa bibi sa no omo paachre na sa ne yento enkrabo ni free na famra ya say ya isa wo ohini ni wo na ye beso wo RCC a na wo ho no man ne no friend say akosu atena ma o to nkra ne de mane na chese wo na say ye kwa akosi table di ene ma ko ho de omo me kwa no pa kope ma na dwene de sa de ne de enya de so be ma ho kwan but omo betimi ama wo nipa oho kwan se nipa miensa emrem omu rem a omo ebeto nkra firi ho e de amane wo station no baabi a mo di modwuma na decorations nso kwase enema de chese wo free golden tulip side ho no na wo si RCC kwan ni ma ubehu se banner ne enema bobobobo honom ubehu banners ene wo ma wo pe secretary etintim ho ne wo pe chairmanship chese edi ahim na chese midru ho na esum na abanka ante sa de a sa brade nka ubehu se sa enema na ebi di etwa ahim wo ho ena ma me fa nto dwas ekwan no so de still a ekwan no so ye se tum free golden to lepedical PR regional coordinating council so be rap gate nim de ekwan no so ye se tum na tum na se kire sei kania ba akokora ensi so anti esumnumu ne ye kwa akwato aba no chese ura ho ne de a ura perimeters na ya asantoa
hall ne park ne so dia oma bobɔ nkane ahyerɛn but kwan na wodi be fam a wodi be kwa akɔwura hɔ ne de ɛhɔ yɛ tum nti je sɛ wonam kwan no so de ɛne wonam tuntum no mu wakɔpie ha num saa pɛpɛpɛ ɛne na firi hɔ no obi antobo amo Maximinia yo akosia so mu asodela Elizabeth ɛne yɛte ne nka sɛ ɔtwa nkra ɛde ba RCC na yɛsɛ bebrebe a yɛgu ahoboa so a yɛsoa table yɛsoa nnuanom ne obi ne nneɛma de kuro ne nyinaa no crossnante na yɛsɛ crossnante nya de bɛkɔ adwensesa betimi aba yɛhwɛ sɛ bi adwensesa betimi aba because we de nyɛ bɔne bia we ne bɔne bia nim but so for mame wonim one of nim golden tulip ye pa free hɔ kɔ RCC no ɛhɔ yin sɛ hɔ nyinaa yɛ security area na na light ni hɔ ɛhɔ de yɛgye sɛ hɔ kyerɛ no pa light ni hɔ adai because yɛ wɔ saa bob no bi ɛhwɛ kwan no ma kɛse kama na adai oh ɛhɔ ne agreken ɛhɔ kaka agreken abusia deɛ tiɛ ne sɛ yɛde asi na enkai bɔtɛw na ya sɔre so owura bi ɛde abɛdan yɛ sɛ na de hiadeɛ bi pa ɛyɛ ahwere no nti yɛmmoa no sɛ bɛyɛ ne nsa bɛka owura yɛfrɛ no James Blay ɔkyerɛ sɛ ne wallet ɛna ayera na wallet a ɛyera ayɛ no ɛnneɛma wei ɛna ɛwɔ mu UAE citizenship card ɛwɔ mu ɛno akyi saa UAE hɔ naa no ɔno driver's license card ɛhyɛ mu ɛno akyi Ivory Coast citizenship card ɛwɔ mu Ghana card ka ho wɔsrɛ wo ada sɛ wonim sɛ saa nneɛma no w'ani atwa so bi a wɔfa kaa bi na wɔgyaa no mu anaasɛ ebi a ɛfiri atɔ baabi na wahu a wadaworo ma frɛ ɛma yi na yɛnyɛ no mmoa saa nneɛma yi a mabobɔ so yi Ghana card Ivory Coast deɛ United Arab Emirates driving license ɛna afei so ne card ɛyɛ adeɛ ehia no yie paa ɛno na ɔdidi ne dwuma biara yɛhwɛ na yɛmmoa yɛ nua James Blay wadaworo ma sɛ w'ani atwa so nso a 0246 146644 0246 146644 wadaroma anasa wo de ba Sompa FM ha se woni mebi Sompa FM wa wadaroma sa wo ya adom na wo de ba wo kire sa seda wo akiri pa ya wo de ba montie moa no na ne nsanka ne nema yi eso na ye gina nwumre na ye de nsam no nyina aba na we yes of mame Arishmama aha na bre no ebema ye kwan ye sorry die na kyese emrante he ene na pamfo ye papa na na ye bo aferi keteche obema wonom so de asempeni padwumadie no bebro hyene so ye papa wonu ne die ne mu sese mu fo peni asante ye bo Benedict wo bo adwuma papa Kukua Veronica ahofedua Jando wonu so ejine mu ya wono toto niema